Abaya eba akwanye wo nsemu a wokyese waye bi pa eche aban bia ye NPP abaya na nado danko akufuado edi animu yi nanso ukopie mu adehye a wonom ewo Gyetiase and Tadieso a wonom kyese akwan ho nsem de abo wonom se de Jonso abo aboa akoko sankrutuo eye nkrutuo mienu bi a oba asante mantamu a mfunuane no a efiri ho ba nanso omanfo bre ansa no de nuane abeduru krom esa kwan a enye ewo potamu nti se ensu ato ne enam atechem saa kanko kama de em ye bion se pragia a eba krom ha wugina na mpachew efa hi Gyetiase wogina ya oboka Gyetiase a ase wokọ asieye no watua ede ati se on pese obekonti no no wabo wagina mu abo wona untimi ntwa anti de be ya ne se obenante na waba yedi dwa komampo nsuta enam ye kwan a enye nti da bia ya na mfem ne akomampo edwa ahomachi no nan ya so ya ne mama baage ne son sa na de akoduru nkwantia no afaka yakọ opinfo afefuro no okọ hospital na mfem awoka ya me yakọ kwam ya me anka ho a na wawu e kwantimfi omanfo a won krutuo mienimu ekyerese wonoma bre ene bosha ahodo a aban mu mpanifo ahye won nanso ni nyina no akoye boachi bidin a entumi emmamuo enam so emmane wonom ate wo ho agumonten so a woyo yekire ede eti aban afi bi o madada ye o madada ka chese o ba ye kwan na me je ntu aba na ma wo mo ye betu aba na wi enipa ni sie da just 4 years wo yekire na chi no ode kata ekoma mensi krachi pani onyanfo Kingsley Kodua Benjamin so obetumi abachire ede aba ban mu mpanimfo no ate nia wonom so eka mo hunu road minister na omeye yakwa yi emaye anya sa busumi dum ye no edu se ye koto aba adesia ewo Gyetiase and Tadieso ya yesi aba no yento na sabato oni twam na se kwa no nso yanya ya nyina yanim se district assembly omo bibia ya fra no internally generated revenue sika assembly no mobilize from the activities ewo nkura etwa anase nkura wa district na ne ya kan sa akoba ne sa na ya anya ya kwa ama ya such taxes no any levies no Gyetiase and Tadieso for yentua biem esanse obia tuato said ye be ya mpuntuo ebekoso ewo nkrom kocha no ye gina no ehye bosai anamotuo bia yesi etu bia no ye betu na bam tumi bi ho a de ewo yenye ye ha ye beti aye the sense na na do abo ya me ye afidi me ma twini mu no ekwan a aye ye first year ye de afidi ni kosi so e Gyetiase kwan